Gase heat eno kotoko hine tnase o menhia kotoko fie Europe mso na ase tu adaruma ntina santimai da so ti ase ntina santimai kakraka ntina yehu nokore na no kan wo na no nkontompo a modidi akonya na de ye fa nkontompo ni akonya bi de nokore ene ntankese ne me sei ene di asante akonya e manye yi Eru adam eburu eda wase se de wama asantemai kakraka asantemai kukuru eru akotoko hene tena si wo menhia kotoko fie eye antoafo ye di aseda ekoye adwumfo enso de o maseda koye ona o musaye na wo twemienu atwa mi nyina de o maseda ba kotoko fie bisi ade fefe na yewura wayama ye antoafo de ade fefe ene yewura wayama antoafo ohwe yewura sebi oyema antoafo a sebi nenye sebi na wosenke da fom ne mu ni mini antoafo ebi de yepe ene sebi yi a yewura so na ade anenso amai na course work of coffee anto tv de bro eye empasaso number 2 pasaso number 2 watu ni nsaye to watu ni nsaye na ne se eye empasaso number 2 hine galamsey nsa seton niema basabasa wo ye mpasa so a enye sebi yewura de tileson daye na no ka sembi o se na no nkontompa modidi akonya no ene de enye enne de nokore ne de akonya pasas number 2 onya de ase entu ko sha na himfi kura woni bi niema basa nko na wo ye yewura echene ba kotokofie ema yewura busa ne nsem ba ko mienu miensa adesian so de bebo so se onye adiase enti ahimfie nkonya nidi bibia ni we ekoso e wo mpasa so de ohia esika na woje na ne galamsi esika aha sika hwan na woje yewura kotoko hine edina no disem eto so pasas number 2 onye ohini biem na twumasi onye ohini biem efise watu ni saye Kaze heat ati for mami kase mi chom she na anu yewura kase bi o say na anu nkontompo amodidi akonya no pasas number 2 hine odi akonya 41 years ni achepa 41 years na se usai ma Europe ku area wanya ne baby kro she ayemfuni bi wo ho a omudo mutumi ye ne ma bi a anan service bi predia omuni se biye hu oboda se wo bedi akonya na aka akonya ye wodi a ade tena wunsi ahimfie wo hye ene wo hini bia wo himfie ni wani monyam wo himfie na wotena sebi na amanfo ababeso hyew sebi se onim se patas number 2 nim se akonya ne ye dia anko no anko besi ahimfie ko be man konya aduane adi benam se wonya adi asinti no wo ye nkonya ne basa kaze hit ayankonya ne basa nyeso tire so da yekotoko hine na anu nkontompo amudidi akonya no enye ne na anu nkontompo no amudidi akonya amaye mo kantan nye ne ene de yiwu akotoko hine tire so da ye obejema no yiwu afiri ho na ode ade ase de sekan abedi akonya kaze hit da masi bebre de bekoso bia so ye de beto amoso antoafo asida na ase bi yiwura ye de mawo da se buru da se nya de da se waboa yen na antoafo yen so enya de akoma pe ka se hit da wa se bibre